abusia se ne yamamu enya ne ntie ne ahyembo se bibi bia fa lumba ni wachi nsensem a ekoso ho ye de beba besom mu no ene isan ekopie mu ewo eye na saman hene na hemfie eye nyina yanimu a se eye kotoko hene ntam kese ebepire eye lumba court case ase ema adwada na mpanyimfo etena ase ewo saman eye jase fekuo no etena ase ewo eye na saman na hemfie na wo bobo nsemi ho na ne kopie mu ba adwada no wo se nananom hye se eye abusuan panyini ye maame akusi abrempoma ene ye maame akusi asewa omunkoyi asem no emfiri court na yenye no efie asem enu nti no from Monday to enura no na eho anamwa na omu etu ma enura mpo no abusuan no etena ase eye meeting a ba social media ma nipa bebre na anya bi ahwe na enne ana abrewa yi pomokwama na wo se nananom esan ne abusuan panyine ne ye maame akosi abrempoma ehia na entam kese na eba mu no ye wura akotoko hene ohene piawo ne entam kese no na ewo se enne no ye hwe ne ye ka ho asem na ye de koto ye wura nim na ne ye wura nso beka no ye wura aka na abusuan anopa ana ye ko ekodru ho na within almost 1 hour time no ana yehu se ye maame akosi abrempoma aba abepie ho na ye maame anim ne sedie na efe keka nche ana ye abusuan panyini so ebepie abusuan panyini Kofi so ebepie mu na abusuan panyini Kofi so demonstrate bibia ema media ni nyina no eka otibo mu se enya ade a omode won cameras ebeto eye abusuan panyini Kofi so biem free ne eko omopese abusuan panyini Kofi so hu ne se asem no oman ni nyina asem enti ontumi enbisisie den na abusuapanyin Kofi Wusu ye tama yehun se ye abusuapanyin Kofi Wusu aba ye nyina ye twen ye phones ne ye camera se ye be video pe ana oma ni matwofo de omo ba ye o instruct omo se so omu se obi the phone ana camera si ne so omo nye na omo ntontwene na omo nsere no enti ama media no ene eho no kwa no confrontation kakra eba ma ye solve asem no na abusia mpanyimfo ekosia eye nananom ewo eye nana saman na himfi eno de na eye closed door meeting na obia anti ne course nanso no yewoma ye betia ne se nsembo dede anije bi apie ye be wakore na ye team legal wife for ye maame akosia se wani team no ana de anije eba na se kire se asem debi aba ama omo abusia ye ho ana meeting no ekwawe na nyowo inside obeka nsem gu ya som no ema ye ti asese eye ntam kese na eba mu no nananom achi eye abusuan panyin Kofi Wusu ene ye maame akosi abrempoma achi omienu nyina dedua ana ya hye se omumienu nyina ya nkoto dwan a otua dua pa na ye famle nananom emfa nya amane ne amamre bia wo bia ne enyi ntam kese no emfiri ho ansana yaba begisa ne ntia ye maame akosi abrempoma eka ye kotoko hene ntam kese no afi na ye ba bedi asem no ankasa na abusia bibi ewo ho a ye adwen enya enkoso ye nyina ye nim se ye dadi lumba paakoso akonya odi a ye empo no mfie bi a betwam ko no ye Charles Kwadwo so dadi lumba ye se o kwakopre paakoso akonya ne bi ema ye nua ye dadi lumba nsa antumi anka na ayei ba ye besi sem ne wo kasai abusuan panyin Kofi Wusu entumi nkobo eye nana paakoso hina mane se ne nua bema ne dehye lumba afirimu ye nyina nso ye nim se enam ne wo kasai se ye kase wo kina lumba yie eba so a lumba ye dehye brempon a ye bededa no wo baamu ye de ne bekwakosie e wo baamu paakoso ahimfie nso na lumba ye de no ebekwakoto na sisi ana abusuan panyin Kofi Wusu wo ne eye paakoso mpanyimfo enka no obesi den na wakọ de lumba amuno akoto bem na abusuan nsem bebre eboboba efise ne ye tete ne se eye abusuan panyin Kofi Wusu akantam agu eye na paakoto hene so akeka nsem bebre se enye na abusuani eno no nanka ye hwa amamre ne amanim no ne osanka na paakoso hene ebam bi
If say ne mpanyimfo ame ya te ne se ntam no enya ba mu se ya ye bisa kura wo firi so na se ukuro mu hene abam ukuro mu hene ebetumi abesre na wagye asem no akosiesie enso no esan se eye abusuampanyin Kofi Wusu enye na adwen se one Nana Paakoso hene ebeye baako enye na adwen se wode obuo na enidie bema Nana no munti no onye na adwen so se obekọ na wahọ akwose eye Nana Paakoso enti no mpanyin so se panyin die mante besine no Nana Paakoso hene nso aye na adwen se nya de a se mpo ye lumba yi a obetu ne nan asi ho efri se ne abusuampanyin ye no ema adadi pefe se ohia ono Nana Paakoso hene ewo eye lumba yi ase talk much more nsam na ekoso no nanka ono na ne dehye no nti ono na wosanka ohwe na osiesi nsam no abusua yachi omumienu nyina dedua ama wodi udwan wo twadua so ho screen so to mu se udwan no ye dwan bi a chese enye dwan ketwa kra dwan pa wo twadua pa na abusua before that we dey yenko na yenkonkɔhwɛ eye anopa no since na environment no ye course no yenko na enkohwɛ bi na ye ba ye wonsem bebre e dey mamu na me ne kasada specific to na me dey to water wachi na wone wo fa so akasa enu nti ene no ya nyim se rade ku bia ne ye dia mama one mekuma no ene woni because am so 5 o'clock and bia ne ye so me catch us am because we are 5 bia ne why le ene the traffic intimidate I was your member run home, I mean, I'm from bed. Last week in the inside. That's how we are family. I tell me the offer. Only Mama Pabi now, what to say? Mekuma you. Papa. My interview, Mekuma. All the way I'm from. So I was Hey, Muntara muya. Hey, Muntara muya. Ọ̀pọ̀ ẹ̀ṣẹ̀ ìdí kò mú. Mi ọ̀pọ̀ ẹ̀bí ayé mi. Mi tún un sọ. Ẹ̀nà tún mú un bó ti jù. Ọ̀fọ̀ mú yàn kọ̀ ẹ̀dẹ̀ báyìí. And as Samri no edikan ye pie no otumfo chiame kantankwenchi na wono no edikan ye pie ewa ahase no henti na kantankwenchi edikan ye pie de nim se chese omu aka asem na wi a chese omu Muntara obi antini si. Nanake. Hey. Obi ojina obi akwa ni ti ojina. When I make us a medium, who's a more so, I won't want to
The chiefs. Well, finish one. Obuja asante amamre eya amamre a ye ntoto nase. Asante amamre emudu. Na titiru ene se wobeka kotoko hene ne ntam kese. Na nanwa me ehun se ntam no ye de pre ade. Ntam kese no ye ka e de pre ade. Enti so ne dodo na bisa ne se eye e maame akosua brempoma. Ohun se bibi e chia ewo baabi. Enu nti na ma kotoko hene ntam e ba mu na na. Ana say okane just trapa obusia asem no sisi a me no kase no kuura e de ne nan e beti asem ne ntia yenya ane say eye ebia enne ento ankodro nwumire no say nananom e makwan a nana kotoko hene na chiame a e betena ansem nim bi eye chiame kofi usu chiame kwaku usu e betena mu bi Chiame kantankrechi nso ebetena asem no bi na chese asem no kwa kupie kotoko hinanim na ono nko a ene obi a obetimi aka se me de achemo ana se me mfa nche mo nti no abusia there is more interesting time ahead efa Daddy Lumba ni wei ene chese na yi yo ho sensem bebre na ka se eye sebusopanyi se date se wutu sheda edien anebeba date na chenchina on the 6th na busuapanyi pese oye yie no interest ben pa na busuapanyi benya enti a on the 6th na busuapanyi susu se o se 6th na no bigina so na me ye Charles eyie efiri ho na wo ye yie no so wi a ba mu ben ana ade Charles ekọ akwa akoto abusia ha Vibe 360 GH message so be subscribe to channel no click the notification button send e be ya brebia no stories no update ye de ni na ebebremu ye hyemobo se Lumba semi from 3 to Ninasi ye de ni na ebeba abesom medamase